manfo mo ton sase e wo Bosomtwe ho kokko me say se lake anye bibi kura na me meba me yede mabuo mo nsa makohwe gu lake mi do Nyankopon Sabia brow o satu the body of Bakudro Bosomtwe e mama no ko ba ko for na bodom ja come fra Awusia asem kase asi na asem kase asi no Black Power hye yebo se ono anka se bebo anan akopie biaye a enei no nkrofo bi de omo nsa ese no na unim se Black Power ya onwade bi eje ono nya baba bedru watima bo anan akopie mu e wo Lake Bosomtwe ho asem na eneye baba di ho nkomo se producer ye krado no aye ready a me person di video no beto so kakra dia man because insem bi areho na insem bi dika Kumasi ye japade a ye de ho ahoa ye ho ye de boy ho samrane ye de tu ye ho enei esan krofo bi ani bre pese menkumnya ye mbo kro ye nsa kro nti no ye de infidie akosi Lake Bosomtwe nsa aseso insu eda ho etumo ngudie sensa sensuo Ebedrum e bepe nso anompa na so ye bebre enu nti Black Power fato ne ho so se wono de wakwakoye obi a odo asanteman odo sikadwa wosum sikadwa odo yewra odo chiame se bi wasanteman ya mamre ne amane ho hia ne nti no obefato ne ho so no kwakopie mu ho na ampa wonani akwakohe se ade na ye ka no social media no so no aso nokre anase enye nokre enti me pese me kasa be ye tenten Black Power wa ye krado na awusia wo ba ase na wo hwe atade e hye no a Nyakasa me ho adwiri mi minim senka ebeto odwa se yewura ye yadom akoye moa wa maya sante hema foforo kroje de na nka bebe na nka Black Power hye fufuo na nka ye di nkomo ne ye seresere na so wono de ene enye fufuo asem ne ni agede na nso nsem bi dika nsem bi ha nsem bi chia e wa santima mu to bese kire ne se atuntasu kokko e de a kire mpanyifo mu bi enti ka me ho ye ma na kwa aba ne ye fa nkomo no enhyehyɛ so Black akwa aba me joso a na ohu ye de enye we make us akwabo wakwaba enye yantutu ani bi yamburu bi menka ho kala nti wafanti wadidi o man Ghana mum fat edi pa ni wiase ekoi we de mesere sante hene we de na dawroma ya we de panyini ye de utie mante na nso we de wonana mea na makote ye ne ko hene no waka so kwase afo a me presit no ye de awo me de mani ko twamansa akohunu se Lake omo se no Lake Bosomtwe omo se no edru occasion bi etimi de kwaji ye ni wo ho me se ye ni ebusua ya mfa ye na ensi fom a udin 3 months omo antache na be wura Lake mi na video e dia to so aye hwe asefi mo se ensem no ha na ko nya ba bi tia ye de ba bi go nya tia na ade ba ko wo mu se on se sika wo ho na toko forest ni aha enunti na saa ne mani nyina ekoso na mesre se aponche mfurudua koto se aponche furudua na se nipa ne kosi so obie ne obetime ne pra ko egalam se abra wahene bi ana kromani bi nkobom paye wasase ne so se saa panyimfo na o ma be se Lake no mo nye o ma dwene se o mo se na ensu asante ne timi kotwa nantwie abusua na eno no mo hu enkoko ena afi ye hu se nantwie pa kese ba ku fita woka ho a wo mo kona hwa na kyese nana obi be sasa adai ena nana okoji asu edugima odi kanye wona edisa amamre ni amani enim nantwie no so yehwe na chacha enya de keto akora wo mo de ne besania na wo mo de nakọ ni nyina ne se nana okoji asu edugima odi kanye wono ene ebeka se ensuo no ehye ne nsa na ohwe so se ne beye eho amane ne ho ntutu bia no obeye sabie ko to opemso de ade nenso no opemso ani baako wontimi mfa nhwe baabia enu nti wo ba santime ma no ma baabia wo bia no no ayiyi empanyimfo mu tuatua no mo hwe no mu sina nemu pepepe eyo enu nti na eni nana okuji asuo edugima odi kanye wono na hye ne nsa na afei ena amane ne hye ase ankasa pa Wada njambia tram kokukuru suno kukuru dia da mlamu waza kwasue ajue
Abine, Akuye, what's ye? What's a May? What's a fee? What's my Babylon? What's another new? What's not some about none of the baby? And I was some trade. What is that? And I say, kind, and I bar, and they two, and they both say, and the Moja Universe say, and the Sutras say, Sutras Moja. Was said 2 years I said, Kumoja Trada. I wouldn't know me yet. Was said to number people sing if I move. Imagine. Sabia brow, or Satu, the body of Baku, Bosomtwe, the Mamma, Bako for the come from. Lake. Forest. Coco chakwa ye ho amamre. Dabi. No mama sase buafu o. Omu nyina bewu. Obon betre bi obewu. Na me hwe video ya wo dia beya trend wo social media. Me say lake anye bibi kura na me meba me yede mabu o mo nsa makohwe agu lake mi do nyankopon. Na we dia mesro. Se bosom na ntime nkunkum o mo yesa na me me yede mo adun so say kura so se me yede mo beka ho. Ubu nsa me betai. Wo betai o. Kura panyin so ntai. Maya no mba fia me de bucket ibesi wo de me kwakohwe agu lake mi hu se yeni tumi bia wa sentiment mu bi. O be so wo ma ne bufu. Ade ensamfon no. Na ne yesi se ne kwa de ka me kwa se ye de chamfan yo se de ye sinsuo ni mo. Hwe nsuo ne pa de ani aye na na. Ensem no areho. Ba wutietia da bi o ma sha ase e mo ya ade no. Ohini ni kurumu ho. E na ade ni namu a eba. Na ne mpanyifo ho. Chese asem na areho. Ti we de be sre regional minister mo ma bamu no. Enai man nya ne ntie se wasate ai bo apro ko ho pa nya asem ketwa. Na ade security wo mu ni se. Omo mfa soldiers enkoda ho. Lake ho no. Mu nkosi camp e wo ho. Anya sa wo be ko data mo be kokko na najo. Ene na wo bie ye ni. Wo ma ya ko. Mo ko tena ho mfa soldiers nkogu ho. Se soldiers de forest de. No mo ko bo forest ne ho ban. Obi on be chini bia mo ha mo mfa ne metu mo ntu nkunu. Ha wo mfa ne mna me fa ne mehyem. Mo ntu nkunu mo nsie nsuo no wa. Goso ye mambofo. Violence squad no na nsen a ye say mai bi ahensem a police for tu ni tu ye kan nsen we de mo mfa moni nsa ni ti no mo nsie ne nsuo no ho ye mambofo ni ba boni fo ye ne ntena wiase na me nyankwase afo hene ya ewura wada woro mankwase afo hene ne ye no fambo sama mere bi wo wa de mu kana menye awreho lake na me pese ye hwa de wo de wasoma santima ya che enei na lake ye be sha se atum galamsi na se na ebinsida sa ebinsida na de na akofa ba yi ebinsida ni nyina ye sikape se ura forest ni me de atete nkomona na bi wom eno so ne de yin tete on se tete na o tu form no kope gold no no mo nse asase ndi amana ne se no mu wura asase na se na kope no mu kata so yabe nkomona ne da so wo de dam nkomona ne de dam na wa hwe ya na akoto ti hunters obitimi ko ngura mu yesi wa yera no akoto amene bibiri na mo aboa na kire ne nkomona nti e ba sa o man konfo no de si ntwene so na nsuo no ne ahonhom no mu fole so mo be ka se de bi wo sha ha anya sa dia o unhuno nti say die be ne be ye tu ase because menya sure say galamsey ya bo hu de wura kai ene tu obetwa ana se daachi be tu obetwa se ne ye hwese no mo de chamfa ya sha ase se ye lake yi dia me bra ho bronya be so hefa ne be ko etuo entimi ntwa na ade ba ko wo mu ni se o se ye ne yie because asu ti se lake sa asase ni mpo no na ohia bi wo mu a obetimi atu de agu kam na de akoba bi akoyam enkwese nsuo so wo hene fi se o mma kwan a enti se nchirima ni bibia ye forest nyina asai ye ni ba ko ye da so ye de ba ya na occasion ya na no ya friends say Ashanti fees ya no mu ye ehwa no mkwaji omani nipa bone fo be se no yo chance ne kan na mpanyifo ye hwe ha fe de ye se de adu lake mi ankasa manini nya se ya we de ye ankasa wakohwe black power shebo ono ankasa akohwe sante hene we de na da woroma ewura we de suma asrafo menshi asrafo no mso mfo mani nkohwe se de me mani kohwe ye no ekatachie wo tena se ye se wo twen ama omo bebo amane dia eni lake asemada nko asai poto dabi nipa ye bone dodo nipa ye bone
Ne kura da na nan ma se okwa kura black wa na nkwa sha me na bi ma nkwa nkotom na se wo se ne video ne ti na kura si ne te se me ma nam wura mu na na nkasa na ho ne yeso ko sha me ka we da asama to ye video na ka be kam na me na nkete nkete we na ho adoa wa ka afuru mu obe yo so me kwa kura ya no me na nkete nkete we ko ka afuru mu ba sunagura yedi de bia duru de enyan de be sere sanken na fa na nsi fom we die na daworoma na wo hwa aside ayi galamse yo mo ye yo mo senso no mo se ya de fufuru bi ho a eno so yenya hu ye wa de ogoni akwakohwe de bia mo mu fufuru bi no mo ya ade ba ko mo se yenya hu ye galamse no mo ye na asase ni ne nsuo na mo de ye ne betwia ba befra lake na se no na o kirema enya nsuo nim beta asase na ben ho no na mo ye na galamse no so ba bi esika ne beto akọ no mu di akire na esika no so de to efiri popo nim be wura nsuo nim enti o mbe wuram ne o ba ko bi o mfre ntotototo o mo na e dangerous o mo de nsumuna na kora gye mu bedi di se an shase am protect nsuo ne dia ene o mbe se no no mbe se black we why ade se wo fato ho so be ko lake akwa hwe de ye koso no watimi akwa hwe ko mu ni se ye be sre empanyimfo no mo be lake no ho no se mo nka se enye hwe ene wo hene ba ko ekasai asema wo kan se omo no on se ese ehie dem ene omo no ye no wanaja no mo ye naja no e de ya nsuo no be firi ho aba owu di ni eno na ya ye wo ka se enyama wo wasase ni mu di a ye nka ne sa baby a okosua wo no ye ntoto bo nko ho nti sa bele ya no se ye sisi ya no ne ye de asrafo kogu ho na ne ye chi wa ten na me pese ye hwe video bi se video no da so da ho mi se Nyansapo de video de entai ento no asawra ntoto ntwere me asama hene wonim so wona hwe sa nsuo no so acha me wadawe yesere mi akopeti yego Rama na ma dura se peti o se kwada na yede adrana wo horo mu ho apepa mu fia tem ho ansa na makọ ye nana okuji esuo adugima a odi kan asaman ehene anase man hene wona sisi aduru no so a wo mo de adrani bi de fefa de ko mu fa mu maso ne nsam nyina mbunse ebe hwe bi na yede egu na ne nyina eye ede a yede makwanye na yede atena nanom ho ansakra na omoti so akọ na afei amamre no ho amane no makọ nyina nana okuji esuo adugima odi kan wona wabọ ne fitemu en nanom kan ho a won be kwato aso no makwakoye amane nsane be ya sebi asuo bosomtwe enkonkofa ohaw biya ma wo amunim bosomtwe na bose ne bobrele de sebi edin na daso no kura ekire mu ye bosom etwe ene aseda na wo to musu yedie dio yefa akuma one ne abufu bi dio eti stress dio obi ampe kompa komapa dio komani timde fita dio ni ado dio ni efenko ni dio manai ko pepe mayina dio sebona nam dio ni ankambo ni na boye man da sebu dio se resi azewu so asrabo training nkambo mu bishi o mo ayitotune ko bana so obefa tia enne ye kan asuo bosotwe abakwasem kakra kwan a asuo bosotwe efa so a ebeda asantema mu na ye asaman bofo ana obi okọ ahayo hunter ondo wura mu ano nam ekum no mu a na okohunu sutade se etai baby na sutade okohunu ye no na mpata ewuwom esenti daba ko okohunu ye no ohunu mpata no anko ho edi nansa osa akoye ne nansa so biem osa akoye ti okowuram bia se ne obofo bia okowuram akrama di na chi no oyi mpata ne bi ema ne knaman ewe knaman ewe ye wanhu esenti oyibi okobo ne yira mane se de makwa akohunu ni o na ne so ma knaman bi no anwudi a ibi brefie oba papa no nti oyibi di bafie ombe no aduane omowe omanhu eno oyibi ede betere asama hene se adiamakwa akohunu ni ono so we wanhu tafe nsuo na ye tade kakra bi eta ho no bre bi obokọ obo ho ban se obeye nsuo no eyie ewumu a ana kontanse hene so ne bofo ana se
ne hunter obi okọ ahayo anajo nti kopie nsukuro na aso ewo mu a ana manso enso bofo manso be poso bofo ono so ekokopie bia ekoro na akohunu nsuo no ti ekoduru bire bi ma sa abofo imi ensa nyina na ahantafo imi ensa nyina ekohia nsuo no ho emekoye ntokwa kese na nyankopon ne nananama da roma samai bofotene no ana hanta no okwa hayo no otumi kum abofo no mienu nyina nti ekwa asa no oso twemba beye ne dia obon ho moden ebo boso twe ho ban yie pa de ma samaman ene santehene na sabre no ohene a na wo ho ana bofo no a okohunu ensuo no ne efre akora bompe ni senti aha ba bia yigine do hwa ha no idin a wode eya akora bompe senti won na hwe abasi dikuru won na hwe asone so ede ma samahene ene Otumfuo emu ana atem fonso hu se bibia pie efre no bosotwe nti yomo so ba abeko ho tokwa no ma ba abeje senti se tetene de eye ko na na edidi bibia nti onya abeko no defeatu a na kire se ade no wo no na be ne dia nti ye nananom enso amakwan ye 1665 ana sa kun ekoso ma saman ehwere adehye pa bibiri mamma muro mfisi maka kyerem se sa kun hu nti ana ebenya akọ ekun na ma saman adehye nyina wui tenti so omuche omumu mienu emom be wuye ni nyina ye bosotwe ekun no ene kofa sa obuo bebrebe kese edebra samaman senti samama bomoden ene achimfo idi boani ekon bra na omumu ni abo ekunkum adonfuefo no mene samahene ebekon no na sabre no yewuya ma ekodu ba bi se afei yemu aye ha enti ohina na wo ho eye nana akurejima nana akurejima ana na woye samahene ono ene gina mu na wanyini pa na enso sense no woye warrior na woye kufuo nti wokon wone ne mema munum na buo ya ma adonfuefo no ewui emu ana wohina no odi atem adonfuefo na no sabre no samahene ne ahemfo mu baako ya woye ne nifa hene ono na chiraka sabre ene timi kokoche wohene no etwa nti ne frɛ ne chiraka ono ene timi kokoche wohene no etwa ne ti ewo ikuro bia ye frɛ odompa sabre mko no wohene no ti abonten to dame ewo abonten no onim se ne manfo nyina ewu maka wono na de kokoche wohene so kokoche etwa ne ti no ne frɛ no ento koko ono na samahene kokoche no etwa ne ti nti wo hwa asamahene akyame pon ekuta yen a bonsi ekuta etire na sekan ka ho sabre no ana etimi kon sa akoden no ade je Bosomtwe ade ma Otumfuo se etutu ti free sabre no from 1665 ebe pem nne ana Otumfuo se etutu ade ya odi kan wode asuo Bosomtwe ade ma asamahene se wonhwe so emfama no ni free sabre no asuo Bosomtwe nya wahini bia de a so wahini bi tena baabi ka so na asuo Bosomtwe ne de a enya no kore na mo asuo Bosomtwe eye wokugi asuo asama manhene ono ana Bosomtwe eye ne de a wode som Otumfuo se tutu nkura atwa asuo Bosomtwe ho ahia nyina sabre no Otumfuo se tu Otumfuo pokuare ye obo sama manhene enso ebeto aso ade kwansini baako biara efiri Bosomtwe no ekọ efie kwansini baako ade ama asamahene odi ahya asamahene nsa enti so obi ewo baabi so oyo ohene oyo manhene oyo brempon asase a ne manfo ti so nyina Otumfuo ade ama okunji asuo ye ya asamahene ono na hwe so ade ma Otumfuo kwansini baako enti ye bo titiro tiefo
ene adofo manfo mo ton nsase e wo bosotwe ho kokko se so ato asase wo bosotwe ho a ka hunu se asase na wowura ne wura ene okugye asuo ono ene Otumfuo se tutu opemso asante mawura wode ahye ne nsa ti so ato asase duo bosotwe ho a mentena wo fie emu asum nua na brasa amahina hemfie na bepe ho asambi neka yetu ko ye ho amamre nyina se amamre bia bekoso a ayi ono na lediko na ade ba ko a ha me ne se ye won krofo bebere nam social media mo so mo kom lake o ye nkom lake wo de ene kire me pese me hu ye nkom lake because mo ka omo so mo kom lake fine omo kom lake enso ni se ni enso ni me kan kire wo mo na mimi problem ba ko a na wa komfo no bi hunu no wo kom lake ene me say me a me nkom lake na tim de mani akohwe wo a wo kom lake no wan tim anko hu we nana wona wo bi eni enti so kom lake dia na lake e bobo ba na lake anka hwe ankere enti so betena social media so kom lake anya wana begu hu ani mase wo komfo na so tin nsuo no ho no wontin nsuo ni kasa nsuo na be ka bia ankere ama wakoka akira asama hene ama asama hene tu hu na mo ama me meti asem no me metuma tuka akoho wona wo se wo kom lake no ye hu bia na fe na ye no say lake dan so wo kom lake amen ensam ha wo ka kasi se wo be ka se wo tu bia no bia na to da bi o na wo a wo de ukunu no wanti ma hwe no me na be hwe na ma me ko hwe no so na me hwe ni ye na o tika me so enso asem Ebenezer o pese oje me firi me yire nsam e ba ko no de ye be ka ho asem achi ye be ka ho asem achi se be ko de be ni yenye se ne dia ye ntiment na mo nse no be ba ko e di eni o asase mu na wo se ye protect asase anti wo a wo ben ho a wo be ya de ne ma kwa ma wonye nti we Appiah se dem se mpanyefo betu ho na mo enya nkan nsuo no mu ja mo be kan ni 3 months be kan nsuo nanu ye benya sunsuanso boni bi wo man yasantima mu ha ne nya kan nsuo no ka physical one say ye kwakwaje ni keke but lake say the lake tie ye kwaye ho amamre ne amane na ye tena say han no sunsuanso on say uyi subi na uyi lake ye wa suo ni bi kan ho a omo ba asante ho blaba enti say tosi ni say kima problem beba say ne yewu wa no ni tumi bia o de beta wa ti bia na so lake e ba na e kakra bi o nkura lake atunu no enye nkuro keto na nsuo na tunu wa tu wo mu ankasa anti we de na we kura maka kire nse me di chima ba kogumi wo betin pipo be wu na nse enche lake de onye busuma de ni di agro onu kuro no kura wa tunu na wo man freni rapo wa ye ba protect no se protect ade bia wo protect e yesen so ba ye nhwe ha ama bibia si enu tina tembia na ma asante yesunsum sem ko animu because wo hwe yasante sem a enne na nsem hunu nkrofo bi bobo toilet no de tunsuo tete no kura no se ukọ agana so wo ngure mu wo kata so wi a wo sa ade si hu se be ya hunhun bi twemu obehu se ha waja onan wa ha enso ye nkonko hwepo obitimi gya ne nan wo fie no obehwe agupu di tembi asante na me amamere sem tie me asante ko ani ba se ne opese omo se ya onde ende me nkwasiafo hene me wo ho edi se mehu so de se waka so bia obaye so bo sori asante so ne de wo ne ni behu me se nkwasiafo hene to so me pa no do Otumfuo me nkwasiafo hene eno ano no on fa stamp on sisu ma awurade na omo ma bia ye de nzuo mu no mutoleti mutimi ye gya no de na tunso me ba be bo wachi ma enko ba bia minya nkwasiafo hene na obirade nyankopon rapo wa we de ye afiri mu kakra na ye hwade bi what say ye si asante hema na me aba ma we de make come asante fuyi me me asante ne tumi sa twa mu asante ya no mo hye dodo mo kwhye ba bi na siesie wo mo hye color hye skin hye niwa hye nantie kwa na ye me fe no se no esi wo si ne se we na to no na ka me be ye aba na be na no wote ye no o je ne sen kwa me so kwa na fa so te bi ko we de ba input pro ne ye so da ya na nyene ho ya ka bi ansem ebesi na minim se besi se on se ne ye wo grade ye nim ena o se ya ye doti ye wie no e wo se ye no musikasa enti na ohima wa bai won ba no musikasa okay to no musikasa wie a ne ya dwira sikadwa na fe wo dwira no ko timi na mehia ne ntem
Big say ache. Oh, ache. Amo say ache. Ache na. Ana mo say yewura sa na yewura ye di o se me siesem ho de me ba me de bebra mu hwe. Ana obra ya de fefefe yo. Kokura kama. Asantefuo yi. Mo wazi oye. We dey say kutu. Eni anu se de no kutu amana bi no mdom ko shemu ana. Hwe. Se na nkrofo eni samu no. Haba. Ona nkrofo eni samu. Na no be so social media so ye se nkrofo bi anna. We dey no mu de ni bia wo. Minimu ohini bia. Ni ma me wuye. Wasi hima be sinde wontimi no musikasa. Wontimi nyini mpie. Ebre wasi hima je wontimi no musikasa. No musikasa na chese usu wu anya wayi o. Okay. Okay. On se nipa tia se e ma konwa ma. Owu ani abona konwa. Okay. Nti se obona konwa wi a, o so no musikasa. Na edina konwa si wo. Asantefo. Yebepɛ da bi ma kwachi amembre wa. Yebekɔ yɛse enche yebɛyɛ official we no nti yɛ ina ni so yebekɔ yebɛhia wo ho. Yebɛhia wo. Wo de enko. Ba point mi ko de nya ye. Me wa mamra me ko. Me tare wo de wo ko. Me wa mamra me ko. Eno na me ma daje kra ko so ni sam. Na nka bese nka me to social media na nka akomfo no nyina asua bi. Enso me nka. Wo de ate. Me nka se me ya de omunyima ye. We ya wo hema bai. Ye wo kwan ye fa so kɔkyia no. Oh. Efe keke. Menchire wo. Me pambe so de poni kakra ma. Omo bosom. Menchire wo. Ah, busa wo de ntonso busa. Me de ma ohima bia ba me back face am be kom ohima bia ba me kwachia. E wo manhia ho. E wo manhia. Se me yo ba nka me so santen ma ho. Wow. Oh. Oh, uko ayo abrafo no. Me ofasefo nkwa ne gu. Wow. Oh, me be mentina mo suma nkwa fi. Ano de kroji o, ofi ni ho. Oh, David. Ente se de bi na wo ka che na hema ma mi we denden odudo bibie no futabra ba ye no ma no era me ken ya futabra ba no me no fo na mo mesre mamni kan kwansa yate am kwaji minhira ye bekọ ye bedu echi kwan kra fa so edu echi akokra hu e se ma bo obi dua ma men kan kire no wadi manim wadi kan ho oh Appiah stadium wadi kan ho Appiah stadium akwachia na video ho ma ko hu video no na ma koma yem Appiah stadium Appiah di kan ho kwa bu nkotrodwa akwaji nhira e ka ba ye wu yes wadi kan ja ye tete ompeso be wu o Appiah stadium ompeso be wu o twitwa wana na wo jana ka kire ye na hema ye meka kire nse ma ni tiri nkwa oh ye ma tiri nkwa na me de minim se asante man twusu nipa bonefo Debi obefa man Ghana nyina e de na hyeneyam na mesere se wono wabai wono de inya si sante hema se kim na wotana se odi asem a he wabie ne pona mo bia ne montro na mo na me ko sante hema ho ne pam me ene ye se na aha etu atwa ye de wabie ne pono okona na wo ho a bibi na wonte ase ye boto no bo ase no wa kire wo enye se me koye na adante ye se chinchina ye nko nyina e bi kura no ni fi enko ka se me koye ya manhu na ta mo no nso to bo ena wa bai yenye wie so a ayeyede unu ma ayeyede adoye se de mo ye na sori no se de se na me ka adoye edru ayi Sunday we wo da ye de ma asofo ne yere ayeyede se de mo tumu gina body twa koma asofo no asante ma me na aba no waba ye be kan de kwano wa hye body ne banchi ne so na odwan da so na ntwie kura ne ye pam de ko no asante ma me se wa bai se de be obenya da ja hwe ye so ye afu a wanya afu bi no watena se nyina cha ma ye ye nyina ye be so ye ma kama nti we die ye be stress nananom e ma na 100 years piao e wa konwa no ye ne mfi a wadi Debi se bi mu che nti we se wo ye be start free na ye no ye de na si ye be start kan be kan 100 ene ye mfa na mesi awiem na de ye fi ani nkɔhwɛ kɛkɛ because I feel asante ya nina nini ti say the tinton time mekwem piao na black women say ka ba sha ade a ehu ni say o say tu odi kan ahema afo miensa ene somo no ene say oba yeyi wasa ba bibie mo say ahema afo miensa na asomo no yo asante hu wenye mi akofa na we mystery you will say to ahema form yensa so no
Ana ye wura otisue. O se tu sa ba biem so ahema ne maame abesom ne nua ba na tu so ba. Ahemfa miensa na eso. Wow. Hey. Kinsoro mo. Wow. Kai. Wow. We article 442. Cross section 3. Den. Na dem baya wita. Ene ye kocha. 3. Masa santehene ye kana asem a ya na bebire na nim se. Ase ye hu na teyen. Ye hu na teyen. Santehene hu. Se wo ani na hwe papa ni din a. Bon so we say. Osesa. No we say. To we say papa ni. To we bia. Osesa. To we na nipa. Na isi jasrama. Masa. Me yam fan ne ma bi ni agro. Se ahwo ya no na omo pe social media na aba nti. Me mesra kola bi a okasetia ohene. Ana panyini. Wo ye den wo asotwe. Wo ye den wo benya asotwe. Obi ogunsa, obi otimi bompaye, obi na ye gina nwa be so kura ne ento mo an otimi nya koduro kra kasa ma ne duru manhia ko tie mpanyimfo bi no kura no. Ya no ma dwene kire wo mo se. And then we shall collect su konu ma bi ne ye kan sem because of social media benti. Me se ro hwe ho ye o. Na ye mpo ye kura tumi ne ye sonson ye ho. Na wa o obi be se dua bi hu mire. Ko kase tie because of social media TikTok rate ya kase. E twa ho. Abrochefo ne nya so mfa so ne ye TikTok rate ya wo kase. Den wo ko fa no me. So pese wonya din obetima ache wokra na na wokra akoda. Obe trend kama. And ye black enye. Ne so be di panyini bi atem de ono wokra trend ya. Ane mo be kwa. Se bebere kura na nkokọ ni mponche koda. Ane kura trend ya na yese se obekwa kase tie panyini na de ko trend. Ko fa no me na da be so obusuya. On say Christopher Bible Psalm 109. Oba dume onu asefo nyina. O wi aba kasa abosom sem. So. Yema me akwaba. Yema ni tiri nkwa so. Se nipa bebrebe nyina yetwitwe tontoni ne sine so. Ni tiri yo. Tipa. Tipa de na mesre wo mo so a ya mu din no emre wo ho. Step by step. Say we asante fi asante by creative say ohima we to 15. Ye ni 15. Hey. Na asante enta ngu kura o. Debi. Say ye bo bi de rough. Ebi nsi. Asante ngu. Na me hwe krata bi na me hwe bit na so 42 years. 39 years. Na say ayi ni e de. Na konya kasa udi a nwo. Enne na sakonya ne nya wo de a ene ofa ya be wuntem. Black ye fancy ye twen day na nkasa official way na nkasa ye hu edi kwa edi atokwa ye hu enya afi ne ye beka ye pese ye wura na kama yi na ye hu afi ne ye be ma ne nkonwa din din na mo tete ne onu ankasa ne din a ne maame ne papa de ma ti ye be sesa ne din no ne be ma ne nkonwa din okay na mo ne ya no mu nsai yi kire ti ye bi na no ko gina akofa afana swai mo de ma ne nsai yi kire ti ni kire yi se yi na kire ga asanteman ti se ne de aka se yi be yi na kire na afi akodi na komia na nti doti yi ni mu hono no betena sakomu sikasa no watena sakomu etu no sisro na me ma ne de ni apakan okay ma ne ni sakomu ya sori ne sana asemu twetwema so won se ye hwe manhia se ohini bia ba no obesu ache yewura ye ma kwanya no e ma fakuo bia wo ho bia tunefo se si ya ma me abai eno so bi besi ana ase e betumatu ma me fo te se fakuo bia be so de bitara Black power. I don't want power no. People no. I'm something for you. People. Seko. Yeko. I didn't see no paper man. Who go to mama ho? Hey. Dabi o. Onka ho. Wow. Dabi. Ni de ni demu sunku. Na ono na santen ni hia bi oboko no ho. Ko ne na ase. Wow. Ono nko santen ni wo. Ne dia enye izo o hia na wo frɛ na se me babra ana me nua bra dabi yanhwa ahemafo ahema miensa o maso no santehene nyina no mienu na di kan atwa mu no ankasa ne maame mpo no wa anko santehene ho da o frɛ na se bra na po sen yasemu ya kan yase ni swatata obi sei a tears of joy ada said as when kwa de we di as na nipa bi fa na nsɛm o ye nketenkete no ya me hu sɛ ye ne e wa nimpo no
Yehu ade na ye bere ye ho ase. Na mo wa So we ni so atata. Dabi santin ma de untimi obi kotu no fo. Ono mumu ne betu mofo. Eno kora na obefrɛ wo. Kokoam. Ono watena se no watu. Ha, tu hwɛ santin ni foto bi a ono ne nua ba na ne ma metwa bia da. Ɛyɛ wo hema side. Tu kɔ ne nkyɛn. Na ma me ne te hɔ no gyina tenten. Na santin ne gyina tenten. Hwɛ. Kese ono de ka se tena se ne mu ni nkombo. Hey, asante ko nya de dabi. We dey black aye emotional. Tena se pepo wa. Se pepe bi. We dey nananu mo. Asembi wa. We kwakwa fa ncha me. Unnim. Minnim. Nti wa pepa. Mpachu yo medase. Onka ho. Mpachu yo. Ma dra be gina ba dwom betu no fo. Se ka minise bi afeko bi abesole. O se se ono ma me nya asem na se wantime nsisi ni fi na ebe menim bia ka se watu hu. Dikantu. Watu hu na ho. Sante we kuye yo de kana se jeje. Watu hu. Se o ba watu hu na da. Otu. Timi se ma sombo ma no. Na nse ya amanyofo be ka se omo pese mba no so ba parliament wo no. No de sa hwi table. Na mba no metena ona cha mo do hu mo sere ho. Ya begu mo anim ase obi be ka se fia di a kire no. Na nse wo ka se bi kire ahemafo no eye me fe papa. O se da bi o. Mo ntra fie na mo ntuofu edi edi kuku a mo dwan ne dwan. Da bi. Black yen fancy abusua ahe Nyansapo TV meso say ene ne dikan say kan wa fidikesie so a boadoma ne so na subscribe channel no for agye nkyere efa comment section na say nananom adom ene yenya asante hema nkurahye sem bia pese wo ka no bet media fa Nyansapo papa bi bet media fa Nyansapo fidikesie so na wo de ama asante hema ye twan dana nkasa da yewra officially no obeye bibia ama eniwa ene aso nyina ehunu bi na TV black so obekọ ho ye be hye no ho ejo no nkare betima akwa chi asante mo metare no wo ye besi abusia ye DC da se ye be hye bye bye ebe nti ne ebube ne brebe nse se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya